Pierre, c'est bien un cahier, yo, now on you will open my mama, and I want that picture. You will do, and I will do young kind. Oh, you, that's all you know. They say, it's last. So you know, they will say, never do a bushel. And you say, a bushel, when you have to see you, that will be free. Okay, to be because a bushel, you will be part of this car. Let me know, Yalba. Oh, here be another bushel. Me, you jump. My name is Evia Afakuma Yabua. Mitsi Odia in kind. We are Babu Burger. Oh, yeah, Burger. This is Adenkai 93.3 FM. The best in the East. Don't touch that down. Thank you. Ooh, dear Adenkai 93.3 FM. The best in the East. Yawo Achim Abuabu. Ohene Abakai Ainiti Ahenkai 93.3 FM. The best in the East. Ukediam Pongwami to trouble so don't so barrier. A Yanukura Trodo. Sapa Penny Moon where the hood your love. Oh, you what? Ahenkai 93.3 FM. Yeti, the best in the East. Ahenkai 93.3 FM. This is the station with the heavy equipment by Shawa. Very amazing so man and our ham. Ampa Otimi for Timiwa or Row Kawa for Betty or Hilly Abakai Ainiti and Penfo say, Jawadi Kaniniti Atina Anuti Ahenkai 93.3 FM. The best in the East. Amavwe Ahenkai 93.3 FM. Ainiti Ahenkai. What the kind our radio Ahenkai FM. Yet the kind. Ahenkai 93.3 FM Nimo. Ahenkai 93.3 FM Achimabu Abude Urupong. Ahenkai 93.3 FM Achimabu Abude Sasashiashiashinimo. Ahenkai 93.3 FM Osepetitriku Aluponga Suduna Naning. Ahenkai 93.3 FM Odi Ahenkai Kechireningo. Ahenkai 93.3 FM Onuya Wentiabia Washiradi. Ahenkai 93.3 FM Ehane Numpani Sempano. Usola Nupa Ahenkai Eya Ahenkai Enumerate Ahenkai in the midnight Ahenkai FM. And let me tell you something. This station is a fantastic station. That's right. Watch out. Courageous and cheerful. Thank you, Langa Bell. And I don't come bumpire. Never do a bush. Kalina. Mejalusi. When you see when you feel okay, that wouldn't feel we okay. To be to make us a bush and you will nipa, Yeniska. Dabi, maybe no yard. Mo, oh, here be another bush. Me, you jatum. Abuzege. Mani, I am here. Ofia Kasa. Ampa. Abuabo market. Tony, you know. That's right. All peoples. Abuzege. Bayanu. Afrakuma Kabrofo. My name is Evia Afakuma Yabua. Mitsi Odia in kind. We are Babu Burger. Oh, yeah, Burger. Okay,
afa kuma mbo why de abuabu ye ntanka brafo njasa afa bibi kasa bibi achenkwa no no bremu no odi enkan kwa me bua ajidja ojijem wedum edi aba ne madwama no pai eye praise the Lord Anglican church bells gongurai hallelujah yeah koko na amizanu koko because koko bi wada is me for na ka krawe de okrom ela koko bi flash me na mzo ngwa me manya me score mi kura mu se twe me ne hu ko se wa koko ni nkate koko ni nkate ah na me di tea bread 1 cedi ela me de boss wo koko no ene nkate ni 1 cedi 50 pesos Taroba 2 cedi 50 pesos media kogu simple gra na ma give zo ba ko no zo 1 cedi 50 pesos ku ka bo ma he 4 cedis abano radio papa abuzege wena me digu injini mo ma fele tank na wie ti mi be bomu no du papa na emutu spa here say he anu penso yansa aba enu aye free ana nondu ti efe me kwa mi nondu anopa nondu enumire nso anondu DJ fish a fish baby a fish a one nso no da babo ngongo nso anu su gira won wo hwie nyom ni gum kwa mi asante su dem live Facebook no wa plan mi atum me dem say boy ti me mama kwa ba di ba Anglican church bells Anglican church bells ye Yesu nkwa 1 2 3 go Shade. We have good sound, engineering, we have decoration and good pharmaceutical. Boom. Papa Yesu ya so ye bi se me yi ma che ya e dia shenya mi ni mo nyam o de ni moja na to Yesu moja no moja mama de Yesu ma praise God hey anadi ya me mo Yesu yi enyumuni 93.3 Akolomia abekan Bible quotation we amame Jeremiah chapter number 29 verse 1 Good engineering, have decoration and good pharmaceutical. Hey, today I don't see Jesus. Come save my life because bless me well alone. Because of him I know the penalty no body. Only Jesus so Sakara
Jeremiah chapter number 29 verse number 4. We have good sound, engineering, we have decoration and good pharmaceutical. Jeremiah chapter number 29 verse number 4. Sewa Jenyamia Sam Wadifuo wadi ahenkan radio mu difuo ena anopei a wutia ahenkan afami mene ubaya adwenkro ne atie Kristo asam Bible say asam ni no de bo wiase na one asam no ana wo hotie asudie kase dani padasani so wabra akwantu a yetuei abraba yeboi me say akuntabuo ada yanima atwa ye hallelujah 93.3 brutal Onyankopon asama wonfa bibia mframu me se awurade asama atintim awana sase so ana anopai wu betie wa henkan church bells tiara mi ka bibi chao ni di ani asafo awurade na bibi ni asase so ana asase so ane suru ni wiem agburu no so na naduma asam nyina ye ane ayeda nokure ndio sa onyamisha ade papa biase a ode ko awiye pa ni Yesu Kristo onu na yebo ni din ansa ne yawo no onu tumi antimi antwi amfa so wayo Nyankopon do baba akopɛ wonu na ya bɔ na su ene dindin bi tiamu ka sɛ yei ane me do ba osomani na Bible so Nyankopon nyanhwen so obɛbɔ ni party sane saso nti wuti we sabi mpraduasa wonya kwakwahwe akwa sabi wonya maba wonya motohu wonya atentenhuro. You were created in the image of the living God. To me womu there is a burning fire in you. A jabi a deli womu. It's all about time. A breath. Jeremiah chapter number 29 verse number 4. To my hearing, akolomia me watching. Jenia bla. Apombo kode. Adom. Yedi nyame asem a yemfa hwe emfrem ma yetiefo ye kansisu du asa sabin pradu asa yenya asofo yenya difo ene yenya sempakafo ye radio presenters ene nyankopan ye adom ye wonne ayedimi tuntum awurade ene ye wa ano etimede kenkan eti yene mu cha nyankopan sam ewo Jeremia eti aduonu nkron eyimu enan sign naturalika. Jeremiah chapter number 29 verse 4 no ye kan twi no o say na safarade Israel nyankopon ka kire tukofo a me ma wotu won free Jerusalem call Babel no nyina die nyame asam ana wutie no wo say na asafo awurade Israel nyankopon woka enya odian kan kwam yabo na ka say ana enya kolomia ni yetie die ye kan say asama yade bramo anano pai wa henka FM no eye asafo awurade Israel nyankopon twaso Monsisi adan na montena mu na monyetro ma monyetro na munimu aba mo wakwadwofo babru sa kwata chanchan na kosua nyansa onyankopon di nipa bedu atatefo asase so na yana na Adam ya bone ma wayi ni free edintro mu no afa awurade di nipa dasani bra ehye ne nsa wode wo pre amaw na awurade obatampa na yamuye edoso odaso adwi nipa ho wode mi se nipa nyansa ewo fom adwo na awurade abam to si nipa munsisi adan na muye nturo. Let me read from the English version before I come to Akolomia again. This is what the Lord Almighty God,
The God of Israel says to all nations that I carried into exile from Jerusalem to Babylon, build houses and settle down, plant gardens and eat what they produce. Onyame say, munya ntro, munya garden, munya mfuo, munya bode, munya menkan, munya abro, munya atokwa, munya atagwe, na dia abeso no munya den, muni. Onyame nim say, enipa desere ni padue enkwa wonfra wurade nkyɛn na fuel a ɛma enkwa no ɛtena nipa mu kyɛ ɛyɛ duane ɛyɛ nsuo ɛyɛ no ba ɛyɛ kwadu ɛyɛ bɔfrɛ ɛyɛ mango ɛyɛ apple tie onyame nyansa mu no wɔsi nipa sɛ nyɛ baabi ade uti bɛto nti abranteɛ akɔhwibira a wobɔyi wonya sika a trophy wonya sika a indomie wonya wadwene so bɛbɔ ahyehyɛ bi wonya wadwene so bɛbɔ baabi a ade uti bɛto wonya wadwene sɛ wode wɔn nsa bɛyɛ adwuma in this contest sɛ onyame ka sɛ munya garden a ɛyɛ adwuma ɔdaretew sɛ pɛ adwuma bi yɛ na adwuma no abɛɛ no deɛ bɛfiri mu aba no ɛno na abɛɛ dɛn wobɛdie sɛ woyɛ afuo na wodua bankye a ɛbɛbɔ bankye na abɛɛ dɛn wobɛdie sɛ wodua bɔɔdeɛ a ɛbɛbɔ bɔɔdeɛ no na wobɛtwa apem a apem apentum oniaba akɔlo to aso nam tie etinsia no ɔsemo wale yerenom na mo mabanini ne maba na mo wale yerenom ma na mo mfa mo mama mema ekunum aware. That's right. Kyerɛ ne sɛ wabrɛ onyame ahumɔbɔ na watie nyame asɛm na wapɛ baabi abɔ wahyehyɛ wanya baabi ade uti bɛto no ayɛ adwuma kanu no na sukuu ni wɔsɛi kanu no na office work te sɛ radio adwuma na bi ni hɔ nti sɛ ɔse yɛ adwuma a ɛyɛ fuom dwuma saa bɛ ne ɛmfa sika ntɔ adeɛ sɛ wowɔ bɔɔdeɛ no mu wɔ mankre a ne ɛdeɛ din sesa butter trade nti obi adɔ mfuo ne kɔn dɔ bayira mpɛ sɛ ɔni bayira a na ɔde ne mu no bɛkoma deɛ ɔwɔ bayirɛ na ɔno agye ne bayira bɛsi gya so na ɛyɛ adwuma kuyayɔ yɛ adwuma kuyayɔ ɛyɛ adwuma radio adwuma ɛyɛ adwuma kaatwie ɛyɛ adwuma bi a ɛyɛ adwuma papa wo nsa bɛkɔ wano no ɛyɛ adwuma na mu wie a deɛ bɛfiri mu fifiri mu aba no ayɛ a monyɛ dɛn munni bi Ghana pɛ ɛna kuafoɔ yɛ kua na wayi deɛ afɛ na kodwoma kɔtɔn na asɛyɛ mpɔtɔrɔ wa no wɔsɛ me ne nkɔla no bɛdi deɛ nyɛ no wɔsɛ me ne nkɔla no ibɛdi Bible sɛ umfifiri mu no sɛ womfa akwanpa so na wonya sika deɛ a ɛnyɛ obi ba ne wakɔku no ɛnyɛ sakewa bi ne wayɛ ɛnyɛ rituals bi ne wakɔyɛ ne wanya sika deɛ a sika ne wanya no dibi bisɛ sika dura me kɔgye yɛsɛ medi 3,000 amewu ɛyɛ sika bosom nyansa nim no sabe no excuse sani emfifire wo wanim ma wadwene nya adwuma ma wedia ne nya adwuma have a solid mind of working to survive nya dwen sɛ mede me nyansa ne me nindie yɛ adwuma papa na me nsa akoma no sɛ wo brɛ na wonya mpatwo didi na homa ho wani di na de no phone bewu asekwa wo se anu agyere no monware sɛ wasi waware mfie so no wanyu obi ofi sɛ ɔyɛ ɔba wɔyɛ bɛma beti na wale a wɔhema wɔhe antwa hweyɛ dan wale no sɛ wasi wawadeɛ kwa so panifo sɛ waso wale no ɛdɛ wato operate sɛ wofi sɛ baabi wade wɔmfi mu ayɛdu wobɛtumi abɔ ɔba akɔhoma wɔmfi mu ayɛdu wobɛtumi ayɛboafoɔ de ama ɔbarima bi sɛ ɔyere a ɛnhwɛ bankum nhwɛ nifa ɛnyɛ nkoa no wababrabɔbɔne yɛn nyinaa yɛ adwamanfoɔ yɛn nyinaa babrabɔbɔne yɛn nyinaa sɛ mempirɛ dɛ sɛ yɛntere awurade anim na homɔbɔ bi na ahu yɛ mmɔbɔ ɛntie nsɛ nhu bi a nipa bi ka de ato so take a bold decision and get into marriage sɔre na aka ɛnɛ na mafoɔ aba na gya yɛne ata yɛne ntɔn first no na ɛnyɛ dom fare na ɛyɛ gya ne yɛna ɛne pɛ awareɛ ɛde ma mma sɛ momfa mo mama ɛmema awadeɛ wo baba yɛ ɔte fie waso awadeɛ so wayi wani ɛne yɛsɛ mu saa bɛkyɛ so ayɛ what wo mɛsɛ mu akyɛ sɛ wo mpa ma ne mpa sɛm a
anɔpɛ me gyina Kristo asɛm so atufu sɛ kill the spirit of laziness from your life. Sa akwaduro sunsum no kunu. Me I don't rest. I work. Say the bear I will survive. How no time I pon flag memha. Start your adwuma no pa. But boss asɛm di ka. A boss sports. A boss news. A year lengthy meeting. We ya Saturday rap show 7:30 there about to anaju 10 anope ya saba. Aye adwuma me ya sɛ be am nsabe koma no. Adwuma me ya sɛ be asɛbe akom nkwade me. Sa na me tufo. Sɛ kuya wo ye mo ani nkon. Adwuma bi a wo ye no efi ni agoro. Na onyame nti ebesi uye. Agoro mi akasa amen. Amen. That's it.
93.3 FM, the best in the East. Yawo Achim Abuabo. Radio Papa. Thank you. The best in the East. So the answer with your boyfriend got that. Your boyfriend got catches off as one in November communion. On one was my war. 93.3 music of a music. That's right. Music of a music. Music of a music. What can be? Who the bar abe preachy? So for me see what can be. Who the bar abe preachy? Feu could be one no say. John Fansani Kofi. Fansani Kofi. Fansani Kofi. John Fansani Kofi. Me say, Amen. John Fansani Kofi. Wame. Amen. John Fansani Kofi. Amen. Yakwa wa tu ni me. Enye di bia nyuzu se John. John Obabrum. John the Baptist. John Subo ni. John the Baptist. Avec John Fansani Kofi. Amen. John Fansani Kofi. Amen. Your baby have a daddy. Missy Kwanu be have a daddy. Wait. Yamaya, ya boy, have a daddy. Hey, Udia Baba, Ubeka. 93.3. Udia Bani, Ubeka. Amen. John Fansani Kofi. Over quanto Fansani Kofi. Over quanto Fansani Kofi. Amen. Magani Fansani Kofi. Amen. DJ Nasi Ambaki Magala Kwa Nyalibi. Arahu. Anope mi una tadia chenwa na dato cheno. Ozo be mu to special. On the freakers. The freakers they were jolly fine. Abozu onyu. Nani ma akono chi wani mbam. Be a bring grandpa na umpejo aliazano. Yeah. Amen. John Fansani Kofi. Amen. John Fansani Kofi. Amen. My name Fansani Kofi. And the DJ Nazareno or the
akete no de bego Akobatuniye se me ba achimemu a metie 93.3 achimabo the best in the east. Fish yango piamigu yango cha me banyu moya me bajona DJ Fishi la fouche China gaza mogaza la foucha onyo aya fish la fouche aya fish Ijo uni ni hao no ajeso ni hao na fouche o the fish Becha Yobeye bia bedadi hey komrekwe yobeye bia bedadi ko gale ugwa papa ubecha kesa boy ugwa wani ubecha sa register of the day 93.3 Ava Remo bebuzade Sa ubo ba sumiji ni mobile phone a obebuzu atan. Ya chiwa wa no so be hu. Mama Njia Superintendent Amuako. Wada Police Commander number 9. Oh, correct, sir. Omranteni bo adwuma pa. John Crony fan boy and na John my sabi abono nko apounsi manwotwe still John or agenda ho o toba minim sofu obu abo ewurade nyankopon utwa bi chini abaju ato 93.3 agoro mi azoni mu no mai unimu no aka no kore obadwane mimi ya me kwankai ko ba buo kunkuro mu a Hey, anointing advance of war, anointing advance of war. Hiri baba boa aza. Ya bompaye. Kofi ani katwani. Wani hira cha sano. Vanzani Govi 93.3 John Vanzani Govi Tinsi John Amu Diase Amen Pamia Boa Pamia Amen Odia Hinkanye Amen Amen. Eye amen. Chase enye ho. So for ye ni yanko ni muti. Ama akobuto to de ba. Koti eni a. Hey. Wo be sha so for ye two tot. Adie bia ye beye wasasi su eye papo eye bonio. Ibebusu aten. Motro mojo nyamesom. E kwa asole bi onu o hye ton so ase. Sekete bebe go. 93.3 no challenger. Mama miracle. No challenger. Neni adache wo. Enso apre wo mpatam anya onu opro. Teta papa muni akwada na brobe. Asi akire. Beze lafa. Wianu otwa wedi echim. Eh baba ya. Ugwa papa ubecha. Becha. Ebuzuata. Mewa
woyɛ ɔhe na tɔn nsase ma nipa miɛnsa prɔto baako a bobu so atɛ adwen da hɔ asɛm bi bubɔbɔ o na enya bepie asɛm yi di ka so nipa bɛtɔ nwura mu okurom ha mika kurom ha enya aboabo o Ghana ha 3.3 bolonyum mo wahi bi e Ghana ha atɔ asase ama nipa de ho watɔ wodi ayi twofi Daddy, ɔsɛ brame nsoma o akwadaa deɛ ɔba ma ɔsoma bɛkɔ ɔsɛ ante adwa badu na kurom ante adwa badu a good engineering we have the corruption that's right and good pharmaceutical pen yo baby sa DJ Nasi Begma wanwali say na daddy deputy program said the power bedjuma power nwale na de wo so ase anwale abere na waka ye ewurade nyankobo asem hwese de akolomi ase adwale kama bedjuma ya fefefe abo PTI for t-shirt ye ni anwan and the trees woni afio ze ni ehu awa du bia na masa usunye ni pato adwuma ha we are deputy program set adwuma dia ye 93.3 amma mu hyehyɛ waka we are now why you say ada won konkra ba so wa yi wani ye tu fuku kwam no anti a ye betu obedwam ya tia ye wa a whole barbering house ye free meboa akwesiesi otru kama nice one Mr. John Pansanu Kopie DJ Obabo night kura when the dress odigina ha so nice presentable tina gmane fa no radio presenter you should be presentable John Pansanu Kopie DJ Nase ozo mpe fa no black Nase black Nase you say John Pansanu Kopie amen John Pansanu Kopie no break move friend Nase na mene nkaza se crash na adai kwagma no pa kwachada nso a wa monzo ka venzo bugu ho wa na ni pedua nya fresh kakra onkoti weni a ni krasi ejina puppet ya beye bia bedefio anopa zu fi frank tinkiti bi zu free na nim e mutu ana meni hwe a me ya adwuma oze Edebi anopa da da mi no tifie o so la o machi ebeti kola lu kwa bai so ko jogi o se so ko hiyo then na watch me ba no asakra ansakra me ko deep if you are with a pipe or shower bibia awurade yeda wusen so agosi adwae ko gye adwae na nso na gaza umie bibi so fo na buagu hu nyina na adwae pukupukupuku na akọ ne adwae nso afikire ba bi adwae ni nyina shedan inside self contained kama na otwa na obeye eno so yantwa ba nti so anti adwae modam asodo no avelo ode ko je new editor
ɔsɛ masin kosi una bɔno sotoro no ye wasi koma mi ajo bedu e kokoto sakota bre mi ma jesu na mi ngo trouble and koto ni jomba no baba wo jomba afida na mi konte so pani ye na dwini se be jansan no wa ko pitch na sada no so preaching your preaching ni se nya be ye bia bedeti minientie boss please if you see ID call us to come here so we just pass here boy sanipa sembe o so me no nya na da fie ba ko mo so le jam be dwale ngo dwale dada e dwale ai se nsuo e benum akolo mi ase ya hwe nchen na de nan kaza o mpe no yo me na nyam na mi kan adi a chiudu ko nu ababudam kache adi na aje kan gani radio papa akuziki sanga ni ba nyene ho amfa pipe an go fie wa ka benya asmaka enzo ni ho nkobaka enzo ni ho yo enzo abuzi ze tam nenimie mo baye na mehu yichire okumpa ebonu so enfa jumbo ni nkobu nso ni nwu ka se me buni so ogupa yo pansanu kofi adi an kai menya zam na ko to apon amen hey pressing amen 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 amen. Good engineering, we have the corruption and good pharmaceutical. Robert was a bon power. I don't know bro nya kono kra. Good engineering. Good pharmaceuticals. Radio pharmaceuticals. Pacha oba o man so. Oba, o man Bible quotation bako. Asamba no. O man Bible quotation bako. Asamba no. Number is 0201 944 0554 820910. Becha ubecha. Radio papa 93.3. Thank you. Hey, nyamisam na ane me beche. Eni 0554 280 1910. And 0201 944 485. Mema Achima, praise the Lord. Hello. And I'm going. Mema, praise the Lord. Hallelujah. I can church bells and what baby biabo cordie. The Yamias. You're going to cool. A chimbon to the assay. And you bet you do Eastern Regional. I just feel it. 93.3. You got a music. Thank you. You got the news. Thank you. You got confirmation. Thank you. And the constituency. Young Kobo to the assay this year. Matthew 7:7. Matthew chapter 7 verse number 7. Bible said Musana de Bamamo. Mummon pine no baby.
Mo henso a mo be hu. E de awurade ase. Thank you. Hello, Mima, praise the Lord. Hallelujah. Mema kwa badiba hinkan church bells. Apomba kwa die. Nyamia dum na mo so e. Christa dum ya wo ya papa pe frost na kasa free. Me do bed support me kasa free achema na mase. Achem anumase obed safo ene quotation be na ne ye che. Me che Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah chapter number 33 verse number 3 ko. What's from na masio so. From na majo so. Na maka ensam kasia. Ensam kasia ahinta nipa nyanti nya hui ana me awurade maka kire wo. Ya blem go awo kuku asot. Mo Hello, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Me da se mpacha mo akwa baba hinkan church bells. Your frost how can free? Your friend Mafia. The cancer free LG. Ehin LG oda. Pacha. Me ba cho yetio ene quotation be na de man. John chapter 14 verse 14. Bible no say. If you ask me for anything in my name, I will do it. Say mu bi sami bibi awo mi din mu ame awurade mejo adi amamo. Amen. Amen. Hello, Memwachio. Memo, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Mo, we bacho. Your friends are like a suffering. You are baba in kind church bells. The famous Stagger wine, taxi driver. Who got the free stagger? I'm got a flabo. Young call. Jeremiah 14:14. Jeremiah chapter number 14, verse number 14. At 24, or so on small. One was on small. Mo. Where are you? Me that's your. Me ma tio. Me wa kwa bad ba I can church boss. Your frost so can free. If I tell why open task and boss back up me having ye. Me that's so me wa cha me to can so cha bibia bako de. Papa ya me adom nyakopo adom ya shewo pa. And Yesu ase me sabe busa o ena no pai nyame asem be na ne ya che quotation be na wiye. Osankafo 5 to 6. Osankafo 18 mu nsia. Ayi mu nsia ba 7 o se emma wano kwan ma unipadua enya bone. Emma wano kwan na unipadua enya bone. Na wo wie ko se bon fa de Awurade pon bone nchawo e sa gopon ontie agopon betu wase. Wodi wanu din se hu krom ha. Uya na so da wanu na akwese bone fa Awurade se sakra wadwen. Hey, hallelujah.
Mashapo. David Mashapo. Hey, Mama, call man, so now you have it. Memoir, Atiatum, Memoir Quabo. Yeah, Orange about for as a friend. I feel quite you make a fair to be. Achim Adobie enye kurokitwa wa Ghana ha ya mwakwa baba ahinkan church bells ene quotation bana na ya che Job 16 verse number 16 Babro saden what esunti mani abre kokokokoko owo susum eda mani ateteso esunti yani abriko wo sunsum da yani tataso e kire se obra etwo na enya da one day wubewu into abrabo bia aboru dwin se wo wu atwan ti bo abrabo papa na wu awanya nkwaje amen wana ni wosa ya fra dwobie ya kwan memu achi o Mima akwa baba hinkan church bells. Bibi abako de. Kristo hu mi mobo me hu ye fro se na kasa free hinie. Pastor Femi Aferiwa me kasa fra boabo amanfro. Achima boabo amanfro ho na papa te. Ko. Me pastor me try 73 Psalm 91. Psalm 91. Pastor. Babro saden. Pastor ni osoro hin tabia no. Amen. Dia wote osoro hi ahintabia no. Wote na twa dia mponkwa me ni nyuna se. Awurade nyunu antoya nso. Na owo wow yen. Wonfra wasafo na ni wo ye ho. Ni anam onto nyina nya nkurumdie. Ewo Yesu Kristo dinim. Amen. Memo akwaba ba in kai church bells ya fro say Achim anumase awua anumase boko de quotation ben na no pawudi mayen me pacho quotation me di mamu no mi free Hebrew fongu mati dunia nsa entitemu enum ho no Babro sadan wasimu mesikani bre mama bra bomu Powanim na ono kasa akase orinya no empowder na ema ye bigidie kase Yehowa ne mebua police mi ayamdai amen papa nyagupo wo hira papa quotation wi sa bosubiem bo quotation subiem Hebrew pongu ma du emiansa Hebrew ko entitemu enum ho no wasimu mesikani bre mama bra bomu Babro se mamu mesikani bre mama bra bom mum pri dia mu wo so orinya no empowder na ama ya bi gidie tata Yehowa ne mebuafo amen sha onyangupo wonhira Mr. Wua wonhira nyame asama emu ohwam ana wodi abrave anu mansi asam ni tofa bom nyina no wose mum peni dia mu waso kakra na radi dia domo no penisuo na sikani bredie edowu afa wu kwaji sikaduro wu chiri so wa pampa so sikaduro peni dia radi dia ma so na onyame na dwetani ni sika aya ni dia wanga Memo akwa ba de ba in kan church bell so your frost sell gas of free or this sheba Pastor Femi Grace Pastor Fasani Achim asane e wa promante mampa minu aba pomba ko de Nyame adum Chenyame asem yentie Isaiah chapter 30 verse 18 Isaiah chapter number 30 verse number 18 call Yes, the Lord longs to be gracious to you. He wants to show you compassion. For the Lord is the good of justice.
Blessed are all who wait for him. What way? Pastor. One hour time we are there in Nomuyenshira. And prepare one Abraham Vango say, oh, God is going to be gracious to you when you wait upon him. What the other said, Train I will adhere him. Now, me abeso. Me ni aba yami shira wate. Medi Yesu ati o. Me sose. Oyinde ma fona me. Ajo nyame. Ha. Yeah. Sado don. Yesu ati o. Yesu ati o. Yesu ajio, Yesu ajio, Yesu ajina, Medi majida, ayakwanjavo, Medi Yesu ajio, Medi Yesu ajio, Medi Yesu ajio, Yesu, mitia simi kwazi, emuye mi de, she. Wa yo kwankyerefo nyankopon awuradio wo fa dia pratete no dia hye nipa aniwuo aw asafo awurade wose adie na manya na adie na mwo a enya mi awurade na me dia mamwo dia yenya dia ya wo watiazevo asase sui wo soro hini Yesu Kristo ahumabura ja ana odi adom yen inti yeni ojomtofo ni adwen se yensuro hwe se yedi Yesu Kristo atia de efata yen no odi bedum yen medi Yesu aji o medi Yesu aji na wa kire me kwai medi Yesu aji Blamilare so 0201 944 485 0554 820 910 Memo achibiem Mami na pomba kwa dia frost anaka safri. Welcome to Ainkan Church Bells. Mbache from roots nkase free Achim Swabe ewo aya akwatia batu ampesu aso. Kwama mi rutu. Enyom tie dia sanu kichemba afo. Erade wone wona wone me ham. Wone wona wone me konenko. Fighter. Amen. Dia wa swa yesoko. Dia wa paye nimguasia. Ye ni nsa ne dia kontokwa. Ye ni atuani ajan. Ye kanisa asafu agurade. Dia woni ye ko ya busuam, ya bra bom, ya dwumam, ya waliem, yesukumu. Awurade no nyede. Enko. Amen. Rade no kunso wa lose fight in advance. Se obesi di woni so ma no. Hey hampa no dia fu achi. But ya ne saw no adwuma kasa. Ave na to atase. Ave mo ma mebo. O go fa bo akwato abonyankobo. Akwa ba ko fa bo na Yesu ye. Hello me mo achi ba Ainkan Church Bells so ya from sign what this ba. MJ of what na homa ba ko no so. Munyiwe. Me mo achi o. Yeah, yo. Mama, your friend, Saraka Safre. Patrol me the mama. Me ka se abo. Mama, me ami nuaba mama na. Kofi ben sayile. Ai, kofi ben sayile na me ire no. Me bra pa ne ire. Sister mama yanko asama na ne ya cha no pai. Enyum edi okun edi asankron. Baako. Me ka se. Se makwan ye. Na mafa me taka mama anya boni me de na reka be so manum se oboniafo wo manum yi amen se oboniafo manum de matoma no na reka sanse kure de onka kwani akato so wo me de onya kwani atwato so enti mehwe makwan yi enye babia ne atredidie enye babia ne kwawensa enye nwonko bia ne afa ebi abaifo anyen ho nyame sha atita mama me fa course ma kuma miensa na me di course na siwa
to pesa wo kasa fresh 0201 944 485 0554 820 910. Memo akọ ba de ba hinkan church bus odi shaba frost na ka so free me ka se free atima flade ala be ikwana odi sai ala be ikwana Allahu akbar Allah be ikwana to nangode ala be yanko the Proverbs 13:20 mebusem etidu miensa yiyimu aduonu or he that walk with wise men shall be wise, but a compassion of fools shall be destroyed. Dia wani anyansafo nam no obenyansani na de wani agimfo nam no wangwade yangomo so obesai no woni John Bulus ananam ensehundie enkonkonsa enwomafo awibie wawe aboa trope ensan plaw yetufu azu nya Bible say woni anyansafo kwanante a ebebu nyansani na ne agimfo kwanante nso a yebesai o nyamena mekan on ti ati ato Bible ni second call hello me muache oh me you say blue asanifo nyina nim ba ko call na mitio the international killer abubonia ba ko pe nkwana na onu bemu ko piao udam Allah Yesu Kristo adumara kwa me ho den adanka chedi apon amen so anope me you contain in free Psalm 53 Tiffin Samuel ojojo ntwie kaza kwa so amen ojojo ntwie sini kuma musa onyame bi ni ho aboata Bible ni se nkan kira wo se me na da Bible ni se wori pa jimfo asabi won nwene anu wakatia na kuma se nyankopon bi ni ho na sawu unim kwanfa so aba wiase a anka won kan kire wakoma nkan kire wutibua se onya bibiri ho ti Bible ni se anya obi biara obeka kire ne kra na kuma se nya bibiri ho no wa kwasoa nyam na mekan odi waka no na ni bibi ajira wo kan metia kakra tia yo mami nkomi ami vie na menjia me na baby oti o asresa na menjia me of iron boy ofata na menjia me mami ajewa me mami afia me mami akut ana me mami ya ya na menjia me of asuo aka of boy siki one of the champion the hero the maestro and one in the Edman the friend of Penny Kwame Danso. Thank you. I'm not a person in Edman. Thank you. Yarase asanufo nyina nim. And the final call is on. Hello, me mwachi mwakwa baba yenkana 3.3 FM so. Yaja pomba kwa dia France aka safi wode sheba. Pomba ko. The friend Simon. Ano pemu program ya kama squad the same quotation ba ko. Ko. Menya masem afi. Pesamo 17. Okay. Mabu na kasa no. Na David Kache Philip you say. Would they you time many a giant ere e ba me so. Na me dey Israel in Pesia now upon we can on 20 dinner me dey eba so. Amen. Amen. Na say ohiri David any Goliath enya ntokwa. Na Goliath ashisha no nkuta kodie AK47 machine gun. Ni nyina kura no. Awode ebe tori David any Israel for ase. Na ose twa oduma gma Nyankopon poa. Enipa bi etimi twa wurade mpoa. Na no kasa etia ho konkon etia Nyankopon. David say, "Media meni ato ni agyan. Na medi de wodi ni twa wiase mpoa no. Ni tumi na medi ba so. De one de odi wato tankuru wam.
They only dia wo twetwe wo. Wase wo manye yie, wo man ko school, wo ma ba asesa, wo nye yie dan wo wunu ka kere se. Enya wo ho oden. Dia okte osuru musiro no. Ni tumi ene beye adwuma. Ewrade be se sanwoma. O Kristo di munti. Amen. Amen. Odi. Koko na ya juma, koko no aya juma pa. Basri fomie mudianie. Basri fomie. Ye, ti munya afre. Let's go. Menuna. Abu krobu ho. Ebi awona. Anyum we sa portion we obi ntiase ade ntino di ankande ne ho ahanyum ne mu sa na ne kra ni agye hwa abrante kwa ajankamasesuo na meneme mante wa hai ye bibi kakra na mframa jampadudu fa free form team avidie nyanya afe hwa esen kase abeso ayen hwa amane abagiri yekom nanso ne ani owura bi efa ne Yesu ne nam ene ye ne wo mframa mu yo enye nipa na aye tumi bi na aye Let me greet my wonderful family, my beautiful, adorable wife, Helena and Ayacha, and Robo Reverend Kwani Mutro. Then you easy. And numero Zoya Tilapia. Yeah, Radiant to the Pantry. I'm a nimpa near Chami communion wine. I'm the tilapia must oil and dry. As a swooning, and what will say you be in your cobin? I go back out for any Biamosu, Lapianos, no, I didn't then what that president. Oh, yeah, oh, I didn't day. Unim dear Eber to any addition to a canny muku, green one. A did be a good side. Baby a day, baby a minute, baby a day, baby a minute. Where's a Gukum Africa? Or Jenny no face one. Oh, when you pay me, what I said, what to me? Me as a nurse, immediate tilapia, dear me penny to you. A young one, say what Timu do. Tilapia Tino. So, my beautiful wife, Nana Yachan, Dian Kanye, more for say, Bema do to know when we have power bad warfare. Now, the night I, follow me and Zenyamia 1 country. Walk while in such to say, we as some as Kroma and we knew Fu on Bapurogu Kroma. I got the Ababu growing now, you could fool at the man. Give you a manutrano Kroma. Now I call me and no go. Hey! My beautiful daughter, Mami Akuya Afra Kuma, Mabina, Ayayi, Nana Ya Apa Uyabua. These are my children, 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 children. What do call French? Ma aya granzian. What do call Italian language? Italiano. And the call ladrega. So to be called ladrega as a children. India gas a munte noir. Inti buteri nyina every Indian a buy munte noir. Anomia no bute. Alaji bute. Jump,
You are making this morning very nice. Abozige. This is coming from Ousu. Me want to say, Ousu. If you have a quad there, you will. And Fedi Agro, Shiandian and Gaza. What been that? Me no nam. And Sobia. Yeah, join me. Hallelujah. Yes. I would help Jimmy. Nakachi ukira say yes ni ho. Mimi kwa me yebo ade. Na me papa mpo sabi we nyansani onwan wo me. Missing power kasama mitie entimi nka nkem say yes ni ho ade magye adi. Sansa missing ankasa wonfa ne nyamsum ni agoro. Into adasani bia wo pay yedie no. Me di yedie safo anam. I am here with the key to success. Ora pajo wanchini. Na me nu mienu. Yeni awurade nya pam. Sa ye pese ye nya ye die wa ya brabom. The secret to every success on this planet is to know Jesus. No doubt about that. Ewiase ayabai. Safwa ebie enkunmidie yedie pono enkoso pono ani se wo behu awurade. Now listen. People think each and everyone who proclaim to know Christ must be righteous without any fault. No. A man votes to say, I was sending Pebia or boy yesu di come for the mama and sign or no dear, and he can't be any ho. May come at Chamo trying to say, any pa or bar our no. One no. And it was Mamu Yampai Boda. It's say, or self phone boom to say jata na or probino I day no amen. You are a beautiful breakfast for the evil spirit. You are a nice well-packaged lunch for satanic spirit. You can be a perfect dinner for demons. So what do? Prepare your life and live for Christ. Know that Jesus is the savior of this very beautiful universe. Who say, asasi a unam sui, humi a humi, akonieba wudi, impo oha niema bresa unamu nyina echi no. Kase ensebi wo hwa se eso ha mu a emwa no twetwene yam no na opiaw edu si yedie kwan so. We are living testimonies. Yemu bi wo hwa ye adanse edema asama ye ka no. Most of you know me. Nipa bebre nim yen. Krom ha ne wo yen. Empatama ne yefre. Because school achim da, ko school achim asane, ko achim so aduro. Answer na de ho kwajiru adu adwumam, ne etu bata, akopedi ebedie, our manfo akuro so. So you know the history. You know how we have suffered. But after knowing Jesus, yadi hu Yesu Kristo no, entra saboni ne ho. I am not ashamed of my past. Enya dia me ni wu e me boni amada da ho. Enya dia me ni wu e dwaman amabo, krono amabo, sabe emu dia bia me den adi kire nipa ba kwa na mienu bi. Mani nwu ho because I am human. Me ripa. Me tell bi na so, me kasa tell bi, me ya dia bi e bia me sekro di mba asase so no. E bia na sabe kwa ba ku bi so no. Ma ye ni amo ho sama kire papa pen. Anami mami ewu ajami. But I am human. Me ripa. Internal power. The mission can say the key to success is to know Jesus. Obin timi nkote awurade na waye yi. Ye ni nipa bebire amadi ye pen. Asempa FFO dwumadi omse den ekosi sen. So person yi de ye no nyam. Umpeja ye nkoso na ede no nyam bra Kristo. Na mfa no nyam mra wo de a enko malam ho. Enko sofo azabia ho. Enko bosom so. Bosom woni nkwa anu ama obi.
tena wo mu diem na mfamri katente aboa na e friend awkwore de no se okobutu nkosua anye nkosua so a twoni se obeda ne okwasoa One song. Number be a fresh, I'm a picking me name as some person worker. Memoachi up more qua baba hinkai FM so. Hello. Hello. Memoachi mo qua baba hinkai FM so. You know by froze saying. Mammy, assemble na person worker. What fresh I. Quotation. Can I meet you? Proverbs chapter 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the God is understanding. Amen. Amen. Nyansa fiti ase eni nyamisuru. Unsrohe. Jimiesa. Uya metwitwa, uya meku, uya meyosei. Hey, mekachao. Eyesumampa ejimie. Upasa uhuru nyamia. Eni nyansa fiti ase eni nyamisuru. Usro nyamia unipani atem. Usro nyamia. Onya himfi mosu. I'm up for fresh. Mama for last one. Memoachi. You have a call there. I who are Daruma. They who are say a frost and I can say friend Minia. And I consider quite a mabo. And I was here too. I can't call the Busem. See a Dunusia, Chimu 9 in Luno. I see more of question than Jimmy Senso. Now I saw no. Babu said, see more of Passia than a Jimmy Senso. Now I saw no. Ah. Now the bat in Muna. No catcher as a boa question than Jimmy Senso. Now I never seen answer for. Tea. The Deca goes as a more ma. The best or one as you do, baby, or say, boom. No more who's only a Yasa woman. Nana go see that qua. Me wa cho dictionary na oka na Bible na oka no. Hallelujah. Unia uya me fo bia biem. Wa bo asem ne tofa. Asem a wo kan eye kokobodi makotokuman. Eye kokobodi maboaboman. Sabi ya kokobodi ma ochiman nyina. Mo. Ya suso nsamfo so azuzo tanso menetambon. Bible ni say emua okwasea ewo ni Jimmy Samso anye sa be so no ana enum no ose afa de akwa no wajibi do entibuano no wa anye na su nyansafo anye so be ka sami mi nyansani me ba no obi antimi ka wo mama ko na gija magia ta mani ase me so mi ntimi nya hwe na ni pa no konkon oni pa ba be ha wo dan wodi nsamfo wo fie ho no odi fie ofo atam na ye ni di na asase twesekan. One day so to me buanu te krate udin se hu inti sa wobi din se hu ahani di 24 ane nkasa wo ya no asi chenchene twai obacha so ne wo wayimi chi obi a no mo hu se Bible no se ya wo bra ye bua nkwasiafo ene wo bra ye muawom sesi a watre bra na ye muawo nti afa ye bebuawo ho na beto samia Edi ka jere se ne mira so ye bebua no
Odinya menya adwuma. Me das minia. Omra na so no. Ye bebua o. Dizazie yi trank no. Twa boss no park. Say carry the muso. Bet man shan fine. Awe kuntu ha. Echiane ko. Akwa ifiri krom ha. Quotation we ni sana na kwasi da kwa. Wa bin wo babru mu pa. Obi timba ha fie. No one ho chese Canton Cross. No hwe menso gu adwaye. No wo kamanfo abamugu. Komreku die ne bi. No officer wa gangalia. What ye chese obi atimi karase. Radio Kotokumani wa Chimaye. Radio Kotokumani. Mina biti Kotoku ahemfo. Mesra mu obuani ani dem. Munkwa chabi. Chamukwa chabi. Na mukwa abu akwa. Sede ehwa ya. Oba Kotokuma. Oba kan babru quotation we. Yenya ya chemfo. Akwa bi bonyo ose bi tiye. Ebi suntiye kura. Na yo bi na mount yo. Lack of leadership. Lack of leadership brings about what? Edena diba. So when you can defua, me come some say Yesu Christo wu ye no. And one sorry ne nansa so a. Enka Christo fo ye mobo echen tawarisi. He rose up again on the third day, and it gave vim and vigor. Onyame doba Yesu Kristo wu awi no asore ne nansa so no. Eno anama ene yenso yasebi. Enjoy your candy for. Awodi enim kan ye hwe no. Na mugotoku yi. Mamu ntimi nshafa. Mamu ntimi modwa. Mamu ntimi moda wuro se ye kwa banwuma. Tina wangase wo hin na wudie no. Empampa na wuka na te o ton amakraba ai awie so bi ehu na mi ka sam kutu an masole tete no na asi panini akola di asama odifo timpanifo no bitimi din se hu woni se ye di asam no ekohia sa den kwa na akola na asama de kwa ka te pacho ye ko so mu che de bi past tense present tense past participle was a day. Twam kabea sazen me kache mu pray eye twam kabea tipani ade a uye nti ubokure uzo ubokuru mrantie ni adwuma ye wani nye enzazi a wutoi wabu agunta wache de ode yo enti anu agini wo sa di bim awaye so obua la ila aila la udi for flat bianzu ni adajo be pacha hwan ezu ahin bi enu azu obi agbani nti obetwa gwan akwa no kwa ni nwa abom na ni gwan ba akwa o na nansa enu oche ne ba no command na mi do gwan na ba o no say mi si betwa gwan we gwan no so ho we abrabie Again, come family, Wazuluja, Wangazi ogwa mama, ogwa papa, ada uzi wo metwe gwan. So akwada ni gwana na nsana na ba kwa. Ndo yi ni bano de bana na mpacho wadaruma, obude ni na chame. Manuto na se egwa na osi metwa no, ogwa ni ni. Na se we yo gwan betwa so ho na we nyo ogwan e ablabie. Chenkana no ngoni again kan family Wazuluja ojim Madame Sibebre in the voice of Daddy Lumba. And it's now emphatic. The best radio station in the East is Ayinkai 93.3 FM.
No doubt about that. Thank you so much, Kwame Asante. Thank you so much, the great fish. One have cut. Come on, everybody. Hello. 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 What is it? Hey, Odiri. I knew. Odiri can walk past bullet. Wova. Na me catch it what do ya no? Enemy you would test amount. So I need also. Call bullet no. Ama man na munye urade. Ama nyina mo kan fono. Offer who sport wo. Sport and how you quotation 23.3. Ado e na wu yi no. Ya mi chira. Amen. O si dum ani don so. O si amama nyina munye urade aye. Amen. Amanyina mo kafono. Ko na do ye si enso. Ah. Na urade ni kwale ho da. Amen. Urade ni kwale wo so. Amen. Enti o tafu bi atimi enyu free. Amen. Minimum kola brem sedi nyame asina odada. Enti okotesi ami yama no se adoya wo ye no ena me yi sa confession ma. Amen. Amen. Ah. Where you sport for quotation. Ogira bullet wa adwuma wura. To hwe Guinness nanim no he star no. No se star ni Guinness. And the may mu quotation. Na mi yama me am wo fa so odi anka kwa me ebo. But for sa wood time okwaduru a no in America. Yan ya fefe ba no. Abu sikani ani nyina yebontin e na naduru. Na bakan ene me am wo fa kwakodu. Tie na naduru. Gentia yeda so bondin aboaboa no wakoma pa no wadoye. Na ninsemu ye. Satan ya children za wabu primary ha. Ena kwadwoben wabo nse nkun. Obeka ababu primary osia ababu primary. Ababu primary no osia ababu primary. Na nko yeti ne yeye. Ko ka ababu primary. Yeni madoya nana Drew. Awanya ni baby ko. Waya wa boaboa. Nipa bebre ayebi Mr. Wua, Mr. Yabua. Ken Akuako, Mr. Usu, Mr. Nyame. Ofa Kwame Drew mi am papa. Obuso pani Kwame Drew. Nipa bebre a baby papa mumuni. Ebim kwa ya cry chatfo Montaro say wa ba manfo adanso sa Montaro me boala adwa jeke me ofa fo akwam me papa so ye bi papa abu kromu a bridge ye wo kromu bon eno me ka me ho a na papa za me ntombo no kwadwo radio ndi atobo di afa to nche kakra wo wo di to nkoko no ukoko no so de ni kuranie me ne papa ne konkan ukoto scale kama onyo so babia shalom odi Mr. Manfo monfa mu koko every aduasa monfa every bontodi ase anyina ase wo da fa bra ba wo ka so bekari o sumi bekari odi ankan papa ho eno nya kwana bre wo di si so a pa no aka gusem
when you are finna bound to credit. O short for my sonte. Hence, let me point from any my short and short to by force. Yes, because I see me point out to Kwame. My short to OT any 20 people now. Even so, you must own short to and short to by force. Where's that we do? So thank you so much for being part of the show. Dear Nkan Kwame Wamin Tamaha. To me back my free. Let me down chimayase. Me debu akwamai bosome kutuku achimansa. What a kind of great reception abodia mai. Nyame adoma na wotwi mu Ankan FM ebeye adoye. Na wotwi me fiti ochina kopmene na wotwe de na mate yenka. Ba ya bai muni enya adwuma wo bo wadwatonde wo dawuro sabe first na obi wu ari akwa fefem ko ba mane ene ya daje nti na de aba radio yi so no abesi amanfo ayie eye ne nhyehyɛ na de betu dwa ne ajus kakakra sira bia benya bia tu light bill etu adwumafo ika ne yakoso agigi mani ne yakoso anso aka mu nsem na mu nsem edu abanim na watwe yebesim nyame de yankwa kye mo beti yanka wababukuru mu ha sabeti yanka onkuru ahodo bi so sa Ahenkan FM ye tene yensa na aso ebinim so saa ne akyekyere man saa ne ye man temo ne yanya adwenkoro obi bia wo bo na dwuma wo dawuro say ye school say ya sorry say ye business sabi preduasa dwumadie bia wo di apesa mansante no ene die oba radio ni o radio papa abozege. Thank you. Na me fasa kwa we so ase aboaboma nyina yie se mia menua pani wono no penti Ahenkan FM efia ha edan ni mu ni dan ho nyina ono ye maame eye menua pani Isaac Kwadwu Duku a yefe ne bra Duku ne maame ene anti abrediwa me papa ni nua pani no anti abrediwa ne ono so ne papa ne nana kontikura nyame adoma busumi aye bewura mi eye July ne de toso aduno 9 24th July 2021 ena ye be ye me bra Duku aye me dia na me fisi Duku a watu kan me nyi ni mposu awu na so bible se twese ni pewu no wochi no atembu ti adofo am wo chiche ne benche aya monye moa na mo wegyan omra ibe jam me bro Duku se wutwam ababukuru de sa abronsan a Ahenkan FM wo mu no ya penti ni hire ya why in town mami boza man no penti ye no ono ena oduma gwa wa be fa na ya ye babe na ye 24th of next month yenyine be sha boabo binindi odi Ankan Kwame Eboa achenkwana na minumbremo DJ Fish akolomia and Kwame Asante bedamu ase wo time abeta mechi at the punch. Papa abozege. Thank you. Oh man, ya woman. Oh man, ya mama. Yenyi baby ako. Wacha da ya waren. Wonsom, wanyinyi pa. Me maka kire me ho se daachi meye ni petitiu. Meyire me ho abobra pa aye bibi sonko abaye obrempon daachi. Na wonso
mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie abrempoa na montuo ye dwumadi a ye de aba ahenkan 93.3